bi a wɔn ti na asase so asase ase ensu ase akɔreɛ so ɛmbipom enuam kwantanan so esieye bɔɔla so yadu gbama no mo jadi twɛm ɔtamfo nkase yɛ kan na aba na mɔrado mabɛka sɛ yɛsrɛ wo na wayɛ yɛsrɛ nkwa ne nhyira ne yɛdie de ma nanane ne ho kani wɔ nyankopɔn na agya no ɔba no ne sonsɔnkɔnkɔ no de mu amen Ketere manisu. For holidays, for visit, who are going where I come to our point, I visit, I are another holidays. Vampire is like vacation. Call holidays. Vampire is What over a progression? because USA. Make one of me koi, and you see, you know, and and so a buy, then I watch, then say me and year 2 years. Me rock, me kunu, and me kunu can swing in it. Manage and you're not correct. Meaning, baby, a question is free. And I mean, baby, sa owo seminar is free. Because me so that be something I mean, baby, me say you understand crowd framing crowd so any idea. Oh, say yes, any. To me, baby, is free. When you have a Ghana, then I'll catch it Ghana. Me Ghana for us. Na me tell mo say when you me atom, me tia me. Kram pay me. Na holidays na me ko e. Na almost almost both woman so then I catch you. The me catch wo no ene say ewuo ne ye mo amugina ha ya mo na mo de ye ko na mo de ye ba. Eno no ye me kan say me sremo. Adwuma na mo ye no sabi. Mo ne ye na eye, ye ne mo na eye. Ne say nti say wuti asem bi a ye nhwehwemu, ye investigation. Na kunu say ne asem ne tie. Eno na ma ye hu say we ye professional. Na sabi obi ka asem ne fa waso na wo de beto social media. Ne dudu na ye viewers aya na mo pe. Me sremo. Mo ye caption bi etro to ho na esay obi din na wo di nya sika mfa so be na wo benya. Ana okay, Papa. I say, come in, I'll keep you. And yeah, it's here. I was social media, so say, yeah, my name is Yasin. Boom, and I say, the theatre, not any no prayer. You see, and I'm so my mammy so at the Casa. You see, your mammy say, and then a way. You are the Yamishan.
ti ye ba ya be hia wi sisi ano asem ben na obetimi aka kire afefo wa bla ye ma me si be hia no me tiatiefo nyinaa na obi bia a ɔhwɛ wiase baabia no ɛnam nana yere mmesiase edu ana wɔhene yere mmesiase edu nti ne ɛwɔ ha ɛbɛ na wotwe mmienu ni ana obi yɛ sɛ wɔwu in the social media ma yakoma tui ampa me frɛ no na ɔwɔ US na ɔnwui na nyame adom ɛnɛ na ɔba nti na ɔba yi no yɛpɛ sɛ ahwɛfoɔ ɛne wɔn a wɔn dɔ no nyinaa hu ɔte ase deɛ ɔka no ɔkɔduru ɔba Accra ɛnɛ ɛna ɔlande wɔ ha nti no ɛno nti na yɛ nyinaa wɔ ha sa yɛba ne abɛwɔ kamo no sɛ ɛnoɔma a ɔyɛ de ma man yi ɛnoɔma a ɔyɛ de ma film industry no nti na yɛaba sɛ yɛba yɛ deɛ bɛn yɛba bɛhyia no ɔte ase ɔnyɛ deɛ bɛn ɔte ase ɔnyɛ deɛ bɛn ɔnwui woyɛ music ayi ti na mene saa deɛ no ma wo sɛ ɔte ase ɔnwui Aja wada roman news we say yedi ya ngo bo bi ewuso o Ghana no aya na ase eye mmereman ana yebo obi nso ewuta obeha ase yenya di anwo mu awie ni de enkosia obeta kra ase nke di anwo wo sa we ede na yeye ede aboa de maame Messi sebe ya ye Ghana bodo man si ye eni de omo eka ye no entime ko ye ho sa ɛno nti na sɔfo wɔ ha no nti osi firi fam ba sɔfo de ne nsa bɛgu no so na saa awuto no a yɛde bɔ wɔ ɛnkyɛn na wakɔ no sɔfo akansel no atwam efisɛ onyame sɔfo a ɛyɛ adeɛ a wɔbɛyi saa adeɛ no afiri hɔ na ɛno yɛ adeɛ a ɛdi abibifoɔ nya anaa mfa sɛ Ghanaians nya wɔ na mo ankasa mu twa me ya social media for no bloggers ye kakra mbedi ti sese mbekum obi kura mbekum ama de beses ebi mo enu ti no de oka ye ni nyina no ene sofo wo ha a odi onyame ngosra hwie ni nyina agu no twam nti na ene sofo aba nti be twam ne dai sɛ ya obetena se adi ne nkwa na ya de be amen Papa, where you wada roma ya tea story ni picture ni nim say yesini e na omo ye na o ti ni picture no say na o sifa question is a very good question me tell me who dream me pa na in fact me tell ya na fifi free me yes ni enti manu yes afei na me friend na enko me friend no enko ana mi wan so obekọ no so no na waya surgery kakra etina asem no na asem no ya de be eya akoye eti mi friend mi nya no ana me friend no to mu na ofa na mi